for and then so Uniaba Mama Ketchin and Dada Kedi no. Yeah, Dada Kedi, and my Aquati, now let me know who winter will be so my mere from. Yeah, did you be told that Bemena? Do you remember me what it could say? Ah, and then no way at the Famboko. Hey, ah, oh, ah, and then you don't want the phobia by your dread. Na sabre ye dia sede be fa wo bi ni ma wo bi kire mama ka kire FM ni so no trase boko twedi ampo nyankopon kra o passe da ti obi ya de osaye yi sama ka to se da me so re na o ka me shike ke yeah, and that ye be chip compound we wa abode de da na ye na o ye nua ba Aisha you too what why ya dear we answer for ba ya ya best so ye mu a ni ye ti ma ye mremremre mo ti mu nya mre what ni yi bi fa boa ya best so ma ko si ase sa odonko Mesa kakra. Odonko sana dasia. Ododi akomapa. Meni anom me da obi biase. Sa mo tie program ina mo share na mo subscribe no. Mu nua ba mama ka kire FM ni so ye. Udi okọ YouTube ano abo mama ka kire FM be yi apa. Enema bebre ni ye ka nyansasem ye kasa kire be nyansafo ba dwendwemba. Se wo betie ye nsemi ni wafa ba bi afri. Enne se de medical aka kire no. Ya adofo bi edra ba yi na di na ye ba beda ho ase. Na se ye beda ase de a ye ni mi jahwan matiefuo pa mo tie me. Dan the day na mo share video bi ase me wi an me twhwe akodoma hinkra ba mpede ase was sage for see ade yo Dr. Judge Adimambedu nana bo mu wase ma be ma nyansafo wo hene nyansafo yeda wase domafo ma ya le disi dofofo ma be ma boza nana due to what wo hene yire ana yey tuntu se yo na yire o ma yeda wase o yeda wase to kokese abempatana so no yeda wase na yire de o hene yire ana yeda na se ana Adimambedu no yo what Dada Kedi Alex Chasi free ne kon ho na de free sa kwatire sa kosi ase odo ni odo wanti bunya sa de ena se be begina ha sa me beda ase a na ye nua binom onyankopon aka wo makoma se benye bi mfamowa se de mo amuni no eye ya ye kuro madua na chip compound ye nua ba Asha Eunice custom officer Asha ase no eno na ye de atudwa sesebe mpraduasa do maafo ma abonofo obi bia Ghana ni bia hospital ayaresabia obi wo do ma hinkro ne ba refer ne sebe mfa no konfa no che emfa no kwalebu sebe mpraduasa ni nyina ye Ghana kuro ni bia eno ti ba bia wo bia no ene ensama me ne wo beken no yese wo nso betima boa bi enye se wo firi ebono ana wo firi do ma hinkro nko a yesre ya desrede obi amu wa bi na nyefe de ye nua be ma bi oni ebusua bi ma boa ba no abakoye no efe ani so efiri hakoi me be mo wa hwe ye nua be ma owura ani ene ye nua be ma Martin Opon eniema yiridi a ye nua no wa America mamu ene ababofo bi no ma ababoa ba no na ye nua be ma ono ene ye nua be ma Martin Opon ne be de niema ye kogina abusua nyina na mu adofo a wa America e de akose ye nua ba Aisha sa adwuma kase a wo ye no onje na ofa mu wabi eniema cost ye nua be ma no receipt nyina wo ha be kototo ye e do receipt to so minia sabre ya efiri ha kwei no ene ne me kire se wo de ye hwe niema no efiri ha kwa nyina no eniema no ko na eyi kire no nti odo be nie odo be nkura nie sa niema ya e show yi nyina kire wo no ene ne me ka kire wo se eye adofo a yes abre ye bobedi ye nua be ma ene ye nua be ma Martin Opon e de akoche se ye mfanye NGO yi no ene no wo hwe the same
electric wires, carpet ahodoɔ, nneɛma bebree, nneɛma no yɛtumi modin, nneɛma no wawo when you share, sɛbe previous me no me ni dance ho nneɛma, ɛno na yi kyerɛ wo no, mfonyini su nyina ɛno na yi kyerɛ wo no, ye nua bɛma no so, ɔno ɛne abusua de nneɛma ɛkɔkyɛɛ no, bɛso no saa bere, bɛda so a wɔhwɛ no, wa woni ye nua bɛma wɔ America ma mu bi adeɛ. Me ni sɛ saa bere wo hu no. Me ni sɛ saa bere wo hu no. Enti sɛ saa bere wo hu no dia, na de mɛka kyerɛ wa ne sɛ, me nua de a no so wɔyɛ, na wo de abo adwumadie yi. De a no so wɔyɛ, de abo adwumadie yi. Me pɛsɛ wo so timu yɛ bibi, na de bo adwumadie na yɛ fɛ. Me pɛsɛ wo bo abi dwumadie na yɛ fɛ. Enti tie adua na twea na brade tie. Hey. Ah. Dadi aboka shire na no ne ye. Ya ba ne ya ba. Enti aseda o, aseda. Domafo ya ba. Be bia domani ba bia wo, aduana ni ba bia wo, Ghana ni bia wo. Aduana fo gum yesa. Adua ne abrane mane. Eh, uchichukuri ya nkamu a wonya ne do boa. Hey, abroche na obi ka kire nse. Wonya yie na abrofo na maase ya dia na yie na yesei. Ayie no kodu ma abu. Se wonya yie abroche na abrofo ye ya maase ya na wa yie no kodu ma abu. Eh. Ah, anu ya de. Sasa utie na mampredase ya do mama predase na ya ba ah oja ya ba oja yani yedi kan ojama ya ba ebiana fo ya bo oja medase bini abema bisonyo ma wodi abetim na ane everything na said ya me no waka no me no hia na ene de ya tintiri bia ye ba se ye beda edofo yi emmo abede aboa ye nua ba Aisha ne ono kwa ne baboa no beboa ye nyina ye nua ba Eunice adwuma oye no oye de amawi ase Ghana obi bia enunti ye nua no abayi betima ye sa do ye kase we 100 Ghana 12,000 Ghana cedis or 120 million nessa ye dabase me nua be ma and ene ye nua be ma Martin OPPONG ene abusua ewo US nyina ye da mo se de ye kan se jamanfo aduanafo ma aboabofo ma domafo abonofo ma Ghana ni a wote abrochire ha yesre o ye gusu ayeye obi nim da chia semunti me kan bi kura na ade bi ni wokoye o bibi atinsi wo yafunu bi na akokan obi a na wakodi aduane bone bi so ane ka afun bi a obi an drive yi o do de papa na ekọ na de abebom na wakwanya nkwanhia enu nti ayaresabia yade a ewo wiase a obi atinko bi say ya ne papam say ya ne boni mu enu nti na wonu aba mama ka akire media seda pse fitwade amponyankopon ho e de breye nuanum abusua nyame akabakoma ama baba ye sa do ye kase no de ane wo kan ne say wo bi nima wo bi kire enu nti ya de sede danka na sana danse wo ho na ma beka enema ne nyina ne ya yidi akire wo no enema ne nyina ne ma yidi akire wo no enema wo hwe wasidane da wonim ne bo enya nneema ketwa so obi be frɛ brochire ha sebebe boaboa kakra no sɛ ye de ekɔboa ama yeso sɛbe yenchi bibi papa bi afiri ho enya do manko a okuro bi a wofiri mu no mommoa ene ne nkasanti wi adomani no te ha na adwuma badu start sɛ wo ye adwuma yi ene ne wakwaya amana na wakoto nsuye sɛ na anye fa madom abedi na chida me bi sa sɛ mpo t-shirt udi bi akɔsɛ nkora abedi akire mpanyimfo abedi akire bangi bi mfa nhye me nua
a wote aburokyire ha kuro bi a wo firi so no jadini na dimpa yesna honya edina yefa ne se dimpa yesna honya enti se wote aburokyire ha na wawu kuro a wo firi so wonja adini bi a wo ho a me firi na aka kyerɛ se bia sankofa yenkyire na wonim na sebe obi te aburokyire ha ni kurom onya hene onya hema enso bia bɛbɔ ni dina akora ba wo no onin no efa akwanya yesu aka kyerɛ wo sɛ de onipa gu no ɔno ana otwa enya sɛ wo benya wonsa mawie ansa na wahwie bi ato aguo ade bi wo hɔ egu nsama enya ma nso bi tim firigu eti nsoro kakra bi a wonsa som no bɔ modere sɛ wo de saa kakra ne bi bɛkɔ kura wo firi so ɔman a wo firim na wo de akɔ akɔboa ɛno nti nnama sɛmi de ɛyɛ aseda yenua bɛma ya de no ɛyɛ mefɛ ɛyɛ mani so na boabofo a mo wɔ mo firi dɔm ahinkuro aboabo na ba wan kwasi number 4 a mo wɔ bɛli nkuro ha de me de ma edi kana bobɔ mu dini me mmɔ mu dini bio wa wuti kuro ha wa de me ye wonte ye wunhu ye no ɛyɛ wa wo gyegyeregye o ma me wa busuafo wɔ ho enti de ye no ye de amankyirima said ya pese Ghana ban onye bibi ma ye fanya nkyirima no ye nyina ye boa na ye so ye bibi a ye de begya nkyirima enu nti ne ye nua be ma and ene ye nua be ma Martin Opon ene adua na abusua ene adofo a bewo America US mamu ho no be ne ma be de abechei no enu ho ne ye be pantoma se ye pese nipa hu de ye ba ye enti se sebi obi yi sempo obi yi taku a ehu se ampa ye nua be ma ne baaye no obeto ne ma ne de baaye ene ma nyina ni eye 1200 Ghana cedis mesra mo ya mo fancha me Ghana sika ne se wa wuni nnu mieru nyina ye hye da hu sa ye almost 120 million sa ye nua be mai akwa akoto ene ma no 12,000 Ghana cedis e de ache ene nti 12,000 Ghana cedis pamocho ye 12,000 Ghana cedis na chere say 10,000 you saying 100 million to 12 no come saying 220 the saying 120 million no me that say wo saka send for my wunia said your maka chiro follow me subscribe me na share video for my wunia bi asama makan e kasa chire benyansafo ba dwendwem ma asem nya wo de fa ba bi firim na wo so boa ma man yi hu do ento wakoma so ma wukuro hu do ento wakoma so me that say unu aba mama ka kire nie eye wo bi ni ma wo bi kire ebra na wo wie de Germany be ka kire wa ne say choose vidaze me da se bebre.